Mama Kwaba, make sure subscribe your channel no dey amay na afin so no. Wemia notification bell ne so ede aka ye homedin ede ketche akwasi ye boa. Mame Samira Bawumia, His Excellency the Vice President, Wokafo the second lead. Na say 2016, me the name friend the secret ingredients of the MPP campaign. Na who said the strategy ni baby a former president John Mahama ever regional Bokako campaign no ofi hɔ a bo say Samira so akɔ na ɔno so praprechi na ɛba sɛ messaging sɛ yɛn craft campaign message yɛn kanche nipa ba yiri sɛ Ghana fo pii ɛbɛ kai Samira na ɔmbɛ kai na ne yɛ a ɛba political campaign a ɔmode kai Samira ɛbere nyinaa no na it has to do with trade fair ato gono so kai na ɛno ne last we see incompetence, we see corruption ɛno ene nia krofo pina edekai omampani abedi akyire ne hokafo Samira Bawumia se eba se ye campaign platform so na yakwa campaign for a political party na se ye ka message na enya se message ne keko na mo se obi a obetimi deliver message no no deliver ne yi na ma the ordinary Ghanaian no ati ase a na Samira na wasa ye bi make us say what's from wura asantemantemu onye campaign na me pese anka me ne mu ehwe me hwese me hu ayina we see you now anka me no we dey body ye wo ho no me mo fo yi abode wo ho na say we see that was me better as but na kan pese me di we mi ko bat o de enye hwe what baba ye ndi nyame anim nukuri ni da wu saudi wani hwa Ashanti region enema bi a ewo ho no a wa hwa first conclusion ne say MPP aban bi and Ashanti enya asema mekana asin of Krofodi matem enya asema na no say okay o de men ko bossa me because you see who ko fa we ba ebe yi insan bibiri because na hwe friend saying swami interchange akoy bibi ho me ye konfo say ai na mo ye tribal asante me nya asante me busu ni bi me mfi asante me fi eastern region me fi eastern region me kapu ni na ye koso no ya na ya say no say Bible say o dwini sen kura wintimi fa basafa ba ko enkura otintin so enti se wo pa nka godon sen kwa to aso da me to aso opa voter region for opa ye bibia o de fa pipe ko si ho anopa bia ti buna no ke buna wo ne buni ade na sa do cap ba bibia it will share or they say because of national identity obia benya bi but make sure say home region no abia wunya no your mama ni say plane epeja ni ti e won kan no wasi ti asikosi uhu and so kosi airport you because of political expediency and the airport ni ti wan fa so bia ni so mewa and for so be whole airport because the airline they are to on ma sabio enipa do send the voter regional etimi plane back into the airline bia ya no ko ye no to be afede ya no pretty airline ya awa eyo modia wo say omo make sure say project na ema me white elephant and about the white elephant but John Mahama could see because of political expediency Jabin na idea so I'm interchange na emfa enti na asantimante ni aka say ampa ye to abani anto amregu abusia brana me kotie e ma me Samira Bawumia say me kan me ni ba ko ni bi account mu ya ma ne ha ma yenko ni asante yenko mama omuso omudi enyawo eni ebufuo ye campaign womani gan jata ba nanu still mo pese mo di yansa kohwem because of nyamu nko ambodi enti delegates you should wake up yanyi party ni siwa ibu si anye ya ene yenko position rank and file na omudo so omu na bre no a omu nya bibi nduye no we me see the government of national unity no babia
edu presidential so ọmọ ntọ́ ọba ma mi sẹ́bi ẹbẹ yẹ a. ọ̀sẹ̀ o yẹ bú mpàṣẹ yẹ ní ẹsẹ̀ máa o na mama mi sá o. Party elders, council of elders, patrons, constituency chairman, constituency executives, electoral area coordinators, party mpanyinfo nyinaa ehyia mu wɔ ha. Mede nhyia soronko ɛna ɛde brɛ mo ɛne anadwo yi. Na ɛnyɛ nigye ɛmɛ ahoaho a sɛnea moagye yɛ fɛfɛɛfɛ Nyankopɔn ɔnhyira mo nyinaa. Ɛnkyɛ biara ɛma His Excellency Samira ɔbaa ha ɔde n'adesrɛdeɛ ɛbɛto mo anim. Na motie n'asopɛm mohyɛ ne bɔ mokaa sɛ nea waka no aka mo akoma nti ɔnkɔ na 26 August mobɛyɛ ama no ayɛ fɛ amanse ma no yɛda mo ase moyɛ ma no yɛ fɛ Nyankopɔn ɔnhyira mo nyinaa nti ɛnɛ deɛ ebia mo mu bi bisa sɛ na mebɛyɛ dɛn wɔ ha mebane nnaseɛ mu meba sɛ mebɛda mo ase sɛ moahyɛ animuonyam moakyerɛ party ɔdɔ soronko moakyerɛ sɛ you are ready to break the 8 in 2024. It is possible indeed. Yɛka yɛ ho bɔ mu a ɛbɛtumi ɛbreki 8 nyinaa yɛde adwene ba faako a it will make it easy and possible to break the 8. Na ansa na mɛtoa so no ɛsɛ mede nnaseɛ soronko ɛde ma yɛtwadi anko. Yes, in all things we give thanks to the Lord. So we give thanks to God for bringing us this far. MPP Nyankopɔn we shrine ne ma omo den na member so a omo den a omo so party no yɛde Awurade ase yɛda yɛwura nso otumfoɔ sɛ tutu na ɛmɛba ko nti yɛ wɔ ɛma ase ɛsan sɛ Bawumia ne ba prɛko yɛda no ase sɛ ɔde n'ahoɔden ne nhyira ebi biara ɛta vice president akyi ɛma n'abɛdwo san pɛpɛ nso yɛ awɛdwe na ebio yɛayɛ anchor team a ɛdi campaign n'anim led by Dr. Efriye ayi yɛda wase Nyankopɔn ɔnhyira wo yɛ chairman Wontumi ɔnam ahyire mu ɔne vice president ɛbɔ akoro wɔ hɔ Nyankopɔn nhyira no wɔ baabi a ɔwɔ ne aso me papa nana nkansa bɔ adwuma ɛbɔ akɔ Ezumahene ne Ezumahene ɔno so kansa akɔ team no so yɛda no ase ɛna the majority leader Osechi Bensabonso ɔno so yɛda no ase na mewie a super delegates no constituency chairman and mpanyinfo ɛkɔto aba 26th August ɛmi sɛ mehyia chairman no a couple of days to election chairman na to nsafrɛ mi na m sɛ na sɛ no nkwa na mu mewura bɛhyia mo ɔmo sɛ ante so bra nti mebaeɛ na mene ɔmo bɛdi nkɔmmɔ kakra na mekasa wieɛ no nokorɛ ne Nyame anim ɔmo ani gyeeɛ ɛna ɔmo hyɛɛ me bɔ sɛ 26 ɔmo bɛkyerɛ ɔdɔ soronko chairman meda mo ase elders meda mo ase sɛ mokɔto aba no ɛhyɛ yɛ animuonyam but menim sɛ chairman no ɔmo amfa ɔmo pɛnko ankɔto saa aba no mo a mote ha constituency executives mpanyinfo a ɛwɔ ha nyinaa electoral area coordinators, polling station executives, mo and I was small. Mona, what you almost said, baby, I am come out with me.
Your choice, ne Dr. Bawumia, into Mokwa, Mokotomana, into Mosumeda Mose, and important way as MPP. So in this leadership contest, you bet you see the right candidate. Because right candidates, am I breaking it? Or candidates, and your papa ought to be winning the election, especially not a third election. Breaking the eight is not easy. You can't say easy, and you can't pray. You can't pray. It will be a very difficult election. And then because you need to mind, and our MPP hasn't delivered. MPP, we have done more than any other government in this fourth republic. School as school, hospital are hospital, railway, just say, Osha health sector. Every indices I get the share say abang inputs one abang jumoyano. Ya punya abang biaya. Insunya maybe abe say ya queen. So it's going to be a tough election. On top of that, so chawa abemunswa na nkofo bro. Na so why you? Obi se o we na meneno, se we ya lampusa. Nti o mu kofi ana mebwa ebusi afọ. Obi se o ho a odi yo. Esan se na bibi da makoma so. Ana no se MPP ba abemwa. Obenya bibi ne sabeka bibi. Ama ne baby benya bibi. Ama mebwa eniano. But then Sankai, it is I so there are several factors. My election, a third election especially, are difficult. And economists, there's something they refer to as diminishing returns. And diminishing returns, which is at the Papa Hotel, who's and so in you. They prefer organic. Not 5 years, 10 years. I feel oh sorry, I won't cancel until we have a bill. Then yes, I'm going to have a bill. But so we put science, and so they need. It's also to be set in. Emma elections are difficult. It will be so they might be a more inside. It's a say I can for science election in Pali to me winning. Now, media. August 27th, HRM said, "I am proud to see a winning 2024 election." So, we Kasa Day, who said, "Yaya Kwege, a party is very election consequential party. It's a mistake. We need to show a united front. Baby, to me, every abba, now, Oma and Nama also omote a yao any before a campaign. If you say a year and a young position, I must say my first one. Now, what will be? Osio, your Pumpasia, Yenya say mount, Yenya say mount. Now, I may miss out. What position now? Go away. What position now? What minister?